Nana akua ahensema waba ababa betenase wode bomodena na hwefiri me soro no eko kan fom ase fita tuntum ene sensen mu ade aye na daka esoro no nso no ene asante husu ya hapamono afi ye hutuntum ye hu aye akokosrade ye hu kokko kakra enso egumu a eno de edi mu akotene ne ntotonye kakra ebinom nso ayese baye de fence sumni sen afrohwe ni komu nso a ene nsatia no so hwe peti ehye so afi wo de tra ne nsa ba bia de watch ebo ne eba no eno nso de edi agu so na hwe ni komu nso a sika kokko ahwene ena ye de bi agu a hwe ne nan ene chachaw anasa ahenema a egumu be se de wosi atwa ndansi nkran nafa hwe ne niwa ma na hwe ne hwene ene ne kontwitwaye ese droben ese obey hu ofe asonafo na nanom asonafo a ye de ho saka anwe ebo ye ho mara ne se asonafo ne ahofe yetiko